Afeyentie said and semi chemo ankasa etie. Abusia ya wonu mo deshi onuaba papa bia no hosisi no so. Nipa bonfo bi boru ani fie ekum no wi akire mu no nke enya no ho. Omasa ato no ho mo na ede aka ho. Ni mobile phone ne 42 Ghana cedis da ho so omafa de ko. Asemi ya rohosam esiye e wo sene bokanche wa Asante mantemu. Abusia ne se atentene na enya adwumadom TV kase etwaso. Gruesome District Court akwa setna ama PM His Lordship Anthony Asa ahyese wonfa emrante kwa mienu a baako ede Calvin Jamfi a odin finhia no aduonum yansa ene Samuel Ade a odin finhia na aduasa baako enkoto adaban achi na wotwe emienu ebra aban kwaduboni Detective Inspector Francis Opoku ebo na mane wo court ekyem se saa enkofi akwa akodi ewudie no mu na ochese enkofu mienu eye enubone enomfo na bra wokonom nubone ewo dan a wonsi nwiye ewo bokanche na okohu se Madam Gift Chiburu a wadin finhia aduosa ensia eda ne dem a wada enkofi ebu dan ni ede block ekobɔ Gift etiri so empreno ema ni tianom ewo nsedo eno anso hɔ a wosan ene Gift emu no esan edai ewieye esesa ne mobile phone ene ne sika 42 Ghana cedis ebra ode Calvin ene Samuel ebegina daka mu ewo Gruesome District Court aye de kwadu bo wo mu na ochim se nukure bia enimnti oje etuma enyeye eno aka ho bi ama PM a otena dwam eye His Lordship Anthony Asa eti enkrobo no na wahyese wonfa wono enkoto adaban achi na wotwe emienu eno achi adom kase ene Gifty chilibo nya ne ba bi ko abusua ebi ebo nkomo e no krese umakum yenu aba no ama yasie nukura se adesede a yewo kan se court enye hwehwemu pa na ekwankro mofa so ekunu age ne kra free ne nsem awia kete no na court emfa temu a eye pepepe emra na abusua no so enye enhontoye efise yaboka yi pa amansanchi ame kwadwobe mreku amanebo Asante mantemu